Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Okay, thank you, Sir Oshe GH Live. Me the Derek Saint Kizito. Welcome on board. Yet in some enam yede share na fi wanya chefa ede free moon. Yes, agudi kwan so ena yede ishia ewa ha agudi ho nsem nyina na hemfie ene ha na segment e drusi e asante kotoko ahemboboa no, that is ahemboboa no sports ena yede ishia musa yɛde nsɛm a ɛdi etie na ɛdi kan na yɛaba no bɛdɛ na yɛgye mu atuse apete na Ghana de hyɛ nyinaa nyɛ ɔmokyɛfa ɛde afiri mu exclusively kwan so na biribi awie nkonimdie. So on this very episode yɛbɛma the latest gist about Ghana Premier League, and for that matter latest gist on the Royal City Club Asante Kotoko Boboko na so ɛyɛ ɛne ɛde ɔba bɛwura na afei wanya ɔkyɛfa ɛde afiri mɛma window no ho nsɛnsɛm kakra, transfer window no ho nkɔmmɔ Nafi by way of other information, mede atoatoa so the amount then command Dawson na yɛde bedi nkɔmmɔ kakra afa Asante Kotoko new page ɛho nkɔmmɔ yɛbedi nkɔmmɔ exclusive kwan so ɛwɔ dwumadie kwantempɔn kɛse yi so na ɛno nso ɛtene ɛkɔ n'anim ebu ne mu ade mfifiri nso kɔ a deɛ de bepie so ɛyɛ Kotoko apɛkyi new camp ɛwɔ baabi foforɔ. Kotoko sisi a wohwehwɛ wɔ mu ɛwɔ mu base baabi a wɔn teɛ a ɛyɛ Alhaji Salia hɔ na unhu wɔ mu unhu Asante ewo ho ehin na Asante o in as much as said bia do mba be training ewo adakogya ache no sei ene ho atepoi ene abobo isiti ehin no mo sisi a Kumasi nkwanti a ho ye be ram ne yedi nkomo ede afri ho no na yedi nsensem kakrakra nso atudwa ede ama yeneti for live on GH Live Studios na bibia awie peye ewo mo na yenhyensem no ase na yenkoye nimti kame ho na memfa nsem no mpu so na yenkoye nim transfer window no so nkomo to say yes efa Kotoko ho ye the other teams betu dwa but efa Kotoko ho to say ye be sign ni biem ana ye sign ni biem junior players ho nsem bia ba with regards to Asante Kotoko ye do call yentu fan ye kwa no Robia remains supreme. Okay, yanko na say tunsu team no enti enye bete yura ena yesom no na bibia awie peye ewo mu na esreye say no stress enye fedi agro kra ye man trophy sre ya che enti yesi ekọ e man proper trophy enye matrama kwa ene nchenchen bia enti nei Asante Kotoko players no modern na konkoden na yura na say two man sresa na ostra na inkurimdie banti na say two ahudede na say two no yes yes otumfo na say two ahudede yes the supreme yes otumfo nyame kese no chese otumfo ni nyankopon som no we kese na wonsem ene na yetwa edi gu aye bonaba so bread nsem ni nyina no ba besom wonti krobia players na mo nyam ho kokona bia enkonkoma ne nkubu nkam na momfa sompa nsom team no na bibia nwie peye na nkonimdie emra his royal majesty ohene ena enei ofrantoma se nkonimdie deja obosi tunso a ene ejae enye odie ni bia na ayekutu na ayebam ebia na ohene ntimi nhye suit facheme on size ene ne be pet na omo na bibia enye krabehwe ebi nso anentuma no oya na asenefa na say tudie ne de ntisa nti say kutu say bam papa di hene emane yakono eyefe krabehwe na say tu yesomwa nyankwada na afi nkunimdie no enya Asante krobia remain supreme dia yeko ne de nsam no amaw na bibia awie peye Asante Kotoko aso eye ena medo ray obi bebi sase ede na odi atusui we a Christian Village guest house and of course leadership training center enye say me ba be advert na hanom ena Kotoko wo sisi Christian Village hanom ena Asante Kotoko wo mo apeche wo mo camp na empanyimfo tenase meeting deja edwe ho ba ko mienu miensa onfamra onfanko ena mo ka say debi ye kase ye tena Alhaji Salia honoma with regards to nkugu ahodo miensa yakoje ewo gaka organized top 4 numu a say eya ehwebuada emwa enti ese eboa ema proper bonding adwuma enti technical staff ora ne den ede ofakabute
Karim Zito Abdul ene ne coaches ahodo aka o dugout wo Hamza super fantastic obeng and afin so offer Prince Owusu yes omo eka bomu meeting and afin so mpanyufo ahodo aka wo bench wo nyina no team manager Ramos Frimpong no ka ho bi sanso na goalkeepers coach ene obi osefata ewo technical bench what na see meeting marathon one na omuwiye ena omone na na penkra and of course IMC openikese a ne odi ekukese na nim no ene mpanyufo akahia mu ye meeting nanumu ena mu nyina call benkrom se se pe proper place bi eno nkyerese be bia wono enye proper pa nemum be bia bonding properly ebeye adwuma na enkonkoye se ebia obi behra obi ene ade na yetimi intensive training na bibia tumi akoso nti Asante Kotoko on Wednesday evening and omutu kopie mu be a friend say Christian Village Guest House na we a proper guest house e Kumase pa agedin na sa guest house is Steve Nodro brano mbokotoko na heya na no mchim no enwan no na emu ye dia omukọ ekọwọso ntrowa ema ntrowa ewie pay nti Michael Semba power mo time na hindu am time and afin so Joseph Hendrich Jamicate womu nyina na Isaac Owusu Ninja ye drama afo nso ane akaya no nti ya sa akwa mu Christian Village Guest House dia na ese bob din jo okyeremo jo keche na omu nyina akwa kopiem na Frimpong mo time na omuta akopa ko pitch camp ewa ha na ye de akọ amane ma wie penti Christian Village dia Kotoko fie dada na bibia dada ya fam kama nkunimdie no koso asese free se omo ekoye no eniema edada na kwa mu bonding adwuma afen so meeting upon meeting players meeting leaders outdoor Lord amo our third captain afi Henry enso otosumienu any captain fantastic Cratcher din Samba one Galbani one na twiachi don players ni nyina aka bom kama na meeting chenche bia so mo ye no womo eco training e wa dakọjaache e hwa no mbe training de bia mbe tuka e de free Christian Village onom enti wo hwema Thursday training and Friday training nyina no wo ho e no mbe tumi etuka de free aba be pie mu e obia friends adakọjaache na bibia akoso na asumdwemuli players no atumi atena amankunim de awie pe tie ni biam ema me se enye players ne nko na ewa ha me ne okasa sisi ayi no exclusive kwan so metimi de asomo se head coach ora Karim Zito ono so eti hobi den Hamza Obeng enso ewo hobi sanso ena Cratcher anase of our friend se Prince Owusu wo mu nyina so ewo hobi a nye so obi kodafie ba wo mu ni players no ena tena bom edidi bom dream bom meetings awodo ne strategies awodo ebom a wo mu ede betena honoma until further notice tie ni yi mame mentimi ma specific timeline but we until further notice and amode etna Christian Village hanom yes your Christian Service University area but we a Christian Village hanom no guest house kese and office conference room ni ade ewo mu abibia no todwa kama niama koso a enye fediagro say Roma sorrowful no wo guest house no nti ye na afi hey Mary full of grace adom ashawma no ebi etimi adware na ye dom suko bu mu adencheche no empanifo kyeremu a ebi kura nententem so kura no ye free hand tem so kura ne se ye bebo ye champion of champions na wi a ye besa akọ base o Christian Village ya na ye wi champion of champions no ye dia prepare o hwa na ye free honom na bibia tumi akoso aba be training wadakọja ache and dey bia training bekoso ewa adakọja ache specifically na bibia tumi awie nkonimdi so nti no by way of information dia me dey e ma no na e betimi aye best 3 weeks and answer 1 month 3 weeks and answer 1 month and a betimi edie ewo mintimi ma timeline specifically but until further notice for the fashion o mame but me estimation and me come amedi ne bia na otwe me ense kono bosome so de that is 3 weeks to 4 weeks there it's likely set team no be base ewo Christian Village ha na bibia timi akoso na eniema awie nkonimdie so ewo mu a eno kakra di tudwa ama yenetiefo ewo mu hye so biam ema me se enei Asante Kotoko ye base wa ha na ye toa so kwa animu no it's likely say bia ye first league game aye bebo no
still ha na yɛbɛwɔ ha yɛbɛtumi afiri ha na ebia yɛ first league game yɛabɔ awie na mpanyinfoɔ hu sɛ bɔnden no abɔnde akɔ climax aduru cloud 9 na bibia atumi akɔ so nti this is the new home for Asante Kotoko ha security no proper obia enya aziat enwurenwura mu mpie nkɔma saa nti ɛte sɛ the team no apɛkye camp nti yɛwɔ camping base na yɛbɛfiri hɔ ɛna ayɛ training aba bɛpiem ɛwɔ adakɔ gyaakye ɛwɔ mu ɛno kakra mede to just exclusively ɛde sɔmɔ na anɔpɛ yi upia na ɔde ayɛ breakfast na nneɛma wie pɛ wia nso a na ɔde ayɛ lunch na bibia akɔ so hyia na nwummerɛ a fasa padina na yɛnkɔ anim na yɛmyɛ tuhyire na nkonimdie boɔ no ɛnkɔ yɛkɔ adakɔ gyaakye bi mu a na memfa nto anim sɛ ɛnɛ pitch a yɛyɛ training ɛwɔ soɔ no onim sɛ ayɛ matrama kɔyɛ kakra fakyɛ me ɛyɛ ana mpɔwie aba so kakra amapra ne ade ayɛ dagyaa ne sɛ nti na na apenkra kwasi awu a onumunyamfoɔ na na prɛko pɛ ha yɛadeɛ nyinaa adwen ho no ɔmo hunu sampa the Kings project no mo yɛ na sɛ ɔmo speed up with regards to training pitch a yɛyɛ so training no ne sɛ nti training pitch baako a no ɔmo yɛ ne kakraka paa no nkonimdi akɔ ama ɔmo awie ne pɛpɛɛpɛ yɛ kwan so na me no kasa metimi aka no on authoritatively sɛ yɛwie a aka tonabrom no ɛkyerɛ sɛ sɛ yɛ the goal post esi so sisi a me no kasa goal post esi so na apart from goal post a yɛde esi so no yɛasan so draw lines ahodoɔ nyinaa ɛwɔ saa training pitch baako no so na apart from lines na draw no dugout nso mo designing a baabi a coaches bɛtena ahomegyebeafoɔ bɛtena ne ade nyinaa nso ɔmo ayɛ no krogen kama awie pɛyɛ nti sɛ ɔmo de concrete nso agu animu hɔ no a sɛ ne bɛ na enkonkofu nwura bia apart from main pitch no yes nkyɛnkyɛn no enkonkofu nwura ne sɛ nti ade aka green carpet ɛne ne no nso mpanyinfoɔ ɛnɛ ne ɔkyerɛn wɔn de kɔsɛ so nkyɛnkyɛn hɔ no na atumi ayɛ nyanko bɛbɛ kwan so nkunimdie kwan so na bibia awie pɛyɛ ɛwɔ mu na yɛhwɛ ne mu sɛ probably by next week the mpanyinfoɔ bɛ handing over ɛde ama team no na afei team na hyɛaseɛ ɛyi susa training pitch new one na ɛyɛ very very up to speed and also up to task a ɛbɛboa na bibia atumi akɔ so kama ɛwɔ mu na hyɛ no nso ma me sɛ pitch panel and as I say, more designing a kakra bi no maybe pitch panel with regards to say a name, sponsors, High Sense, and a Korba, and our friends in the country, and a THB, one more pitch panel, and a designer, very nice one. Now you decorate on the creative purposes, no, and we pay a party. Shannon son, Emma me say, and Chakrano, Achakra, Kota by next week, dear, Asante Krobiama Poma Metema, the Royal City Club. Ebe you see the new training pitch no na bibia timi akoso ewa adako gyache na obi bebi sase ewie saa na ewie da bi ayete sense body no ewie a na enwie ye eba saa mpanyinfo contractor no ne won aka ebe saa atwe na de ne ade e de aba bebu dada no so ba bi ne ye yeso training no na development no atoa so e de free saa segment no ana se saa stretch no so akona ni wo bekwai ana se wo bekai e de ama me asisi ame no kasa mpo mu amkọ ho enra no mubetumi ahu si yedwin nkyɛnkyɛn ne ade ne nyina na project no to aso nti mu anam so se ebia project on the Kings project no esini trust mpacho ama ne homa ne so a ekoso abibia no ayɛ krabɛhwɛ no kwafo kwan so anema etu mpon yi papa no kakra yɛde etudwa ɛde ama yenatiefo ɛwɔ mu yes Kotoko ɛwɔ Christian Village Guest House ɛhɔnom ɛnom be sia kopem best na ahwɛ miensa di animi na yɛde ayɛ nneɛma ho sɛpɛ kwan so na ɛhɔ a na yɛbɛtena kɔbɛ champion of champions obibi ani na ifiri hɔ nso a yɛsaba abɛtena hɔnom a ne atreni da bia ɛwɔ adakɔgya new pitch so na ɛno atumi akɔso kopem sɛ ebia yɛn first league game a yɛbɛbɔ ɛwɔ Ghana Premier League ne mu ɛhɔ ɛno no ebia woka sɛ yɛde tudwa na nkrɔfo nkɔ hwee enam sɛ security ne yɛ up to the task a enye ketwa Kwadaso municipal district Kwadaso estate ntwea so ɛnɛwa off owas ntwea so hɔ ano ɛhɔ a ɛna bibia etudwa kama ɛsa akra bɛn secretariat no wɔde ne ho Kwadaso ntisha ne so Emma me say your information etudwa ɛno nkyɛn sɛ kobo egitwi na akra nya kwanya nwuram yes saa pepepe ɛna esitie na bibia tumi akɔso wano a ɛno ɛde etudwa afei na me fanto anim sɛ players ahodoɔ baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum
ebe joining Asante Kotoko team no meka enye senior side ene new players na esa akoto nemum junior side sa under 17 and under 20 no coach Hamza Oben Mohammed etimi ahwem adokro players akese numu a say you register wo eka senior side no ho ene so by way of information kakra me de tuja ede ama eneti for ewom na bibia tumi akoso wano ntinei wuhia me dia na ese me de no ehukiu na unya chefa edi free mu na niema etumi ekoso ewo mu na say new jersey aba no that is red one no and they own say e will sell amount for to bia share na new one abaya aba be kan green one no and then so abagama nso a upe bia to a be a red no one na obetimi akwakope bia to yam information into our so mfama wa Asante Kotoko and afi Karela center back formerly Maswell Ajiman Akito. Yes, Cratch Kokona, why in Chimin Pesa no, Wakosan 2 years contract, Eddie Ama Hohoi United, offer Peter John Ameutim no, Hohoi, and Chiaso, Enti Maswell Ajiman Akito, assigned 2 years contract, Eddie Ama Hohoi United, and no, Eka credit to Ja Eddie Ama in a tier for Ewomo. Asante Kotoko, yeah, expect a new defensive midfielder, Kotoko best sign, no, TNE, Mamma, Netra to Emame, Kotoko, Eddie one inclusion. Ebeka transfer window notwithstanding players how do I atoni nyina no ensi ho ye the one defensive midfield dynamo ebeka team no ho eno by way of information ye me de ema wo ye de nkan di Salim Adams ho komo ne ade betimi ayo no a ebi nso ade metese tie ne de mi ho no na akwakoye defensive midfield afofra obe ngolo Kante na so obe baleba na watimi asasido ewo mfimfi ho ede ama na bibia tumi aye nokofo kwan so nkunimdie ama Asante Kotoko boboko no other teams no so yamfo information kakra mran sa na asa champion of champions ne so a wafa and a medium and a young apostles no more striker be maybe an story ma enra Daniel Lomote me no ka say wakosama 11 wonders and no so kakra me di tuja the amount say and 11 wonders no and so much change omujisi available cities and no so Eddie Frimo Eba. Efoma, the proud of Aibe, Heart of Lion. Wamonso any Dennis in Chroma Kosa Casano, a drum pompon so ye papa. By Sunday, dear deadline in Runo, not Dennis in Chroma Kosa assign Eddie Ama Heart of Lion and also Eka Cressy, the Tuja, Edema in a tier for Ewomo, Quantum Poncasiano sports and a wuti. But a name champion of champion Kotoko, Yanya Bressa Crodom, ye trainee, we are singing na enumu. And a cratcher, your friend is Ronald Frimpong, Obeka, maybe no bought out to you. Yes, and then the Okosan name might be behind Gold Stars, Bobo Kono, Kotoko crack on, maybe I check a crack. And then catching it in some crack to jar. If a gamer, a basso, it will be behind dance park, and yes, into Yenti Kakra, in some of the kind, if a game against Asante Kotoko. Yenti Kakrana, Yanshe said in Sansono, is he Gold Stars will carry the day, yeah. Yes, also Gold Stars will carry the day. Can you hear my as league champions? They wanted to say preparation over we are intensified preparations towards the champion of champions 20 Kotoko there. A big game altogether, but Gold Stars will carry the day, yeah. Okay. Ronald Frimpong said Gold Stars ever carry the day. But so boa. Na mo players na mo nkobo ball no nhye papa we ani monyam o ya de nyina ani monyam nkopupu moto upupu moto a yebeba ha anso ya ba be pupu ya no e de akere mo nti mo nkobo ball ni ye mo kono mo nkobo ball ni ye na bibia ntimi nye nkunim die so emfa makrobia mapoma metema Asante Kotoko emfa ho si ye bo no mu home ai community shield yitim bon ba bia ye Wembley ni yitim bon stadium bia nti mumie nya ise na no enye hwe ofa kabute me ofa zito o kono we die me hu playing part no ofa isa ko bonate bam sa dia wo fa se omo kan mi nti meka bi ma o ti ofa wada roma ani die ni ahon brase kwan so ma die nyina me ofa prekope udi zito na me so mdi kizito nti me ofa prekope no ofa o ko bibi ani no ye nkobobo ni ye nkobontna why offer yam pint na ngubo num yen hye nkrofo no no eso matena ye ni die so ache omo ya ibugi side dia maye we have to beat them by all means ya see winning game no offer mon kobobo no ni nkuni Asante Kotoko Porcupine na person na mzo nya go awpe ye hye go ache ba ku pe bi ye hye ntofo no ye hye bi mto offer
Munkwe munkonko shego ye maye entontena obia mo ne de all hands on deck sinodochi na afi yentimi enko anim na santem fa ntamapa emfemfra yen propelly in defeat ni di yenim yenko anim chofa we de wo fa se anopa wi anwumre me de woto so a na me chiawo aka akira se wanya wo playing partner no the first now we dream self na kasben for no yenuanom ofajola ka frewa na onene kan radio no so no say oh kotoko boy na nye no mutu ne nye ofadata na we dreams and so na kotoko problems enti ne wa ba kotoko dia so we problems now solve my ofa with all due respect kudin kuni my enti sa ne si bo so a ofa so ha me esa ejuso maka ma na ka mintimi nka bi ma dwaben omoba ebena de dwa omo ka mintimi nka bi ma afidase fo di dwa na ma na ka mintimi nka bi ma ofa sanso na bante no dwom nde da bia ho ekwa brepo ne boshen ekwa danko a e man nyina so ofa isi go papa che ti ofa yenkodi nkunim na no nkra se na yifo market yin so ka adwoso kro bi o he fra adwoso esi ni mpon ene dwoso kwa aso ekọ krase ene chese nkro nto ato aso bosom twa chi wo nyina ofa kokoko de omu nyina so ofa isi go ache nti ofa bomoden ni mmobo ma ye fans na ninje ofa a person is who nya go a check. Why a person also nya go a check. Jofa mun ko din kunim maye na bibia ntimi nkoso wano. Yes, hi GH Live Studios. Entiera se we share na watin sem ni nyina. If you can see me ha, ye the to fam bro. Any dey na on brasel kwan so na bibia akoso. Na mo se yenye dey. Okay, e be hwe na mo yandwom kakra. Yes, that's our share. You can subscribe and share the link. Said you suffer alpha hour at our camp. Obano onkasa. Yes. Did you enjoy Oh, yes, yeah, enjoy. There's so much more, so why not hit subscribe? That's you better hit to subscribe on Naya to so I share. That's so kind home. You did some powerful rubbish I shall live. GH Live Studio. Me the Derek Saint Kizito. Thank you. And I'm privileged. Said Ebiadano, Mama Quenya, Name Somo. Thank you so much for watching.